beda nananom ase beda abusua ase beda ahwefo ne atiefo nyina ase se enne dakesie yi abusua aya ano abusua asechire abusua eto ne nsafre ntwerefo esentwerefo na masɛ mumre na maba sɛ mu betie de ewo yemu a yenso so yepese yema ewiase nyina ehunu wadaroma ensem bi ikoso wo ano ha efa ano hene ya woye offensuman country ya ye frɛ no baafo osekufo sabi ntwadiasa emre kakra bi a atwamu woni na panima bi abiabia bi ba wontem na mmom no eno ne de nsem bebre aba na efansa asesem ho ya de ekro no sabi abusua ya nhia meka bibia nkyerɛ wiase a na akoye te sɛ sabi abusua no enema ekoso no yeni hu bibia eka asem ne ene sɛ na no madaroma baafo osekufo eye ano hene ana oye offensuman nyina country sabi mpradasa ano ene fensuman panyini echichire fensuman no efri ano ha anti ano hene no nasem na ye ken na sabi mpradasa chichiriye ni mu no sabi baafo bedi ade no be 2015 usaiwie ye ya o start ye se ohwe ne nkrata mu na ohwe na nanom agapade a edan kunwa ho no okohunu se ayensu akokɔ aye ni kuro na emu nkyiremu de akire ye bekyirem na wafum atra bia wode man se ontena nti emane to nsafre a yensu akokɔ ehinin editu nanim se baabi a mede ma wo no watra ya entome ya ina nanom ye beto ye se esisi ho se tuwo no obi anim se de ntome na tohye nti ofra ne de tu nanim no ono so wambopo niti one na antwe oka se miwura no kre se matra na emom na minim nti oka sa na baafo se wunim a enya hwe watra so a sabi asase no waton awie na mentimi nkasa meje asase na firi wonsam na emom de watra no afiri ntoma na chi no ya enya wodia no ɛhɔ no nsase nkrata ne nyina fa breme na menya krata ne nyina foforo emma na fama anod ɛwɔ anodim ana yensu adi kure ka sɛ ompene so emma baafo emfa anodi ne nya sa krata no emma no sabi kasa ne nya mususo ayesu adi kure aye kan wo ye di kuro ma anohini ya osai kire na bontin ne jase hene ansa na kire yi na me na anu yi na me na kofi ajanam abreso adesredie mu na obesai kire yewura no amu yete asomdwe so bibia ni ho nti koba asa na ate se sabi atwetwe aso kakra nti ekoba ase ayensu adi kuro yi ese se baafo mpene so se wapene so se asase no wagya ya che no na emom no krata no wonye dia na krata no so onyai ama krata wonye na yesu akokɔ odini mu dia ene ye ompene ene na obekwa akɔ saman baafo ya ye na no hini ya woyɛ fensuma country no ɛwɔ traditional council agya nim se bia agro ampampa yɛte ha ne yensa kan krata efri traditional council se ayensu akokɔ abesaman ano hini ya woyɛ fensuma country se wo sisi no ogina saase afiri ne nsem ana adwento ato aba na yewura ekɔe na okopi so na opi so no sabi mpredasa odi kan ekosrei se sabi mpredasa yensu ano ne fie ne na bonten ye ne dia enti se obi afomhye a eya yensu ne betuma afomhye na ono ode asase ne ma ne de enka wo fomhye na nso so na nanomade na kodu na nanom anim na awose omoma kwan na
deɛ wo hɔ no wo pii so na yɛka ti baafo wo pii so ɛma nsama ne yɛ adwuma ti ɛfrɛ asɛm no ɛtiatie obiara no asɛm ɛna yɛwura ɛyi committee nipa num ahemfo num sɛ ɔmo nkɔhwɛ asɛm no na ɔmo mfa nto deɛ da sɛbi mpɛriasa ɔmo hwɛ adwuma no ase yɛ ɔmo yɛ adwuma no na nhwehwɛmu no na akɔyɛ sɛ deɛ yɛnsu adi kuro yi ɛɛka no a ɛnyɛ no korɛ no ɛnoa na committeefoɔ no ɛnsoso ɛdi akyiri na kyerɛ sɛ ano hene na ɔno na asase yɛ ne deɛ wɔnim hyeɛ ne deɛ ɛnoa na committeefoɔ no ɛnsoso ɛdi akyiri na kyerɛ sɛ ano hene na ɔno na asase yɛ ne deɛ wɔnim hyeɛ ne deɛ yɛntie n'asɛm ɛnti ɛkɔbaa sɛ yɛ sɛbi mpɛriasa baabi a yɛka nyina yɛ nananom ɛwɔ nkrataa wɔ hɔ yɛ wɔde akyerɛ still no deɛ ɔmo kaa ne sɛ ayɛnsua di kuro no di bere a asɛm a wɔka no mmom na ɔmo gye tum ntɔmme so esi wɔ sɛbi mpɛriasa yɛbɛtoe sɛ ntɔmme no si wɔ sisi yɛ a mene mu gyina yɛbɛtumi no makɔ na ntɔmme ne makɔ akɔhwɛ deɛ ɔmo ahyia no koraa no afifi sɛbi ntɔmme de wontumi ntu ase ɛna pinche bae ama ɔmo kɔ report baafoɔ sɛ baafoɔ ɛsi ɔmpene ma mpanimfoɔ no nka asɛm adwuma no so ɔmo kɔ sate no ɔmo de camera di akyire yɛ sɛbi mpɛriasa adeɛ bi a no ɔmo yɛ bia no ɔmo video nti ɛkɔbaa sister Aisha Kansi nsan bɛtena se na yɛsi kontin na kasa tia committeefoɔ no na obiara mehwɛ bi sɛ yɛampa a yɛhunu kwan yɛde kontin bɛfa so sɛbi mpɛriasa ɔmo kɔhwɛ yɛ a hwɛ video yɛ a atemdidie bi anim nti saa brɛ no na kasa ne nya mu na baafo adi ka asrɛ yɛwura ntam yɛ a yɛfɛ so hene ntam ukuada adi ka ato asɛm sɛ yɛnsua ne fie ne na abɔnten yɛ media ɛma yɛbɔgui ti saa second one ne baɛ no wɔsan srɛ biem ɛno so yɛsan ɛbɔgui nti no n'akyire yi ɛna sɛbi mpɛriasa nyankopɔn ɛde wɔnim ne hyehyɛeɛ baafoɔ ho dodo no ɔyare paa na ɔsrɛ kwan sɛ ɔkɔhwɛ no ho yare ɛwɔ aburukyiri ti sɛbi mpɛriasa hɔ ɔwɔ hɔ nom no a ɔgu so a yɛsane yɛyɛ ne surgery ɛwɔ ne minim nti ɛhɔ ɛna n'abɔnten dɔm hene ɛne saa yɛnsu adi kuro no ɛfrɛ baafo ɛwɔ aburukyiri hɔ sɛ abɔnten dɔm hene nanom kasa wo baafo ɔkyea no na ɔsɛ anwummerɛ dɛ mefrɛ wɔ anyɛ bɔne